Odofo onyankopon shirawo ene na so ni mihia e frame story kin with me follow me page no o Facebook YouTube nso ene nesiama ansa me kasa me pese me kan ba kosem bi kirew emre bi atwam odifo bi ti ho na wo sresre na ko abae no say hey boss o de da bia no ani age no say boss me pese mbusa akwashin bi minim sie frɛ osunkwa na so obi aka sunkwa oje so se insu ade na boss edi entia ana boss ni sasre asmo ka chense hwe wiase asem bi ma wache a yenye ne so yenua ni wiase nso posa nunum a otene kankan obusa mi ameka kiro emre bi atwam ma me ne me papa no mo ya defo ankasa dako na me ma me frɛ me se me meji sika ame fa nkoma me nana ewo akurase abra me nam kwa mu a me kona na me ti se me telephone ebom me fa telephone no na me respondo ya ese me ma me ne me papa omu kodi dwa omakonya accident omawu me ra huye abra me bedu fie no na me hwe bonkuma na me hwe nifa na me hu obia no ba me hu se mpanifo kan se bi se samampu musu akodu wuni wu anu abusuasa akire na me hu se abusuafo ba afi ne mani age se jebi wu a se jebi ti ase ampa na abusuafo ba ya omo de ombe fa bibia afiri me ho wana me kai se mpanifo se yes abusua paade echirika afi wosikani ba te se me na ba bi kura me dakura na edin idwa numre kura mpo a aduane kura medimpo na edin ma me enu nti me kai se mpanifo kan se bi se omo se ne abebeto bia ye mpoyem enu nti me ye madwen se me komina na ho ewo akurase abra me komina na ho nso akurase no me na ba na nsem asmo ka chem se me ba sunkwa insu ade da o ma fa momfa na ne mesra ne se de bia ya sunkwa me na frɛ me e de me ko enwuram o ka chem se o hu se enwura ye o witimi don ye upe bia ni nyina me ame de ba bia wa ho odin betimi bia do ni dru tembi na me do na me ra ho me ho na ne hye me nkuran ene se tama me wokruma na me da bontin no ekura na me force se me survival ni hu amanfo a omo soa enoma ta se ne me wokuras na se menye ba bi da na me de na ase ema onyankopon na sama na me maame etaka kire me ne se me mu odasani bia na me try se me boa odasani bia se metimia na mafuo no na me ne abrewa bi ebohye abrewa no me hunu bia na me gine no ma edi kokogya no takono frame se me na bra waye me papa me dwene ho amenti ase akura ya se obi eni ho fi me na me ma ukosua miensa no hweye ni wankodi kosua no ma ade enche so ade echi so a ode bofo mo an ye wo mu bia ye wodea me ye no se ne abrewa no e kan no pepepe ade echi so a me de kosua ba ko bia bo ho a na go mienu na ka chi me de bo ho na e dan mo eno na me de ba kuru a ene asabe simiye intimi wo ha sra na mesire na makai se me nana e kan se minsunkwa na ebo minsu ade eno nso nti na obi ka se sunkwa ya me jesu se insu ade na makwa asema me pese me ka kire oni iwia se sunkwa minsu ade wate so onyankopon so obepeja wa emfa ho ne bra obebre wa asase so obepeja onyankopon se obemu adie a emfa ho ne baabi a wo emre ne so a obeyeye babusua agi bibia afiri mensem enso memre so ye no yedie ne sa bae ma me papa edi asem na me pese me ka kire ne me pese me ka kire ne se emfa ho ne ne ato wo wiase obi wo ha wanya sika abuso bet
ahwere no papa asema me pese me ka kire won se yedie wo akwan mu a wo ye den yedie ne sa baba beto ni nyina ne se wo be yire ho na be ye adwumaden na so onyankopon mre so a wo beto nsu papa aguso emfa ho se wo du obi akosuku chese ama ene waye yi asem oba ne ka kire wo se wonye ne so bema papa yire ho wate the force ne ko anim na se onyankopon emre ne du a se onyankopon bo yedi a enipa ntimi nkova wo yedi so da emfa ho se wankosuku se mre ne so se onyankopon se wo hira wa de na obi hira mame what ton ice water dia boa brantie bi ene wo se wono na kosuku wonya ne so yi mame asema meka che o se hiro ho menku ho na hiro ho ne sunkwa ne bompaye na se onyankopon mre so obi yiwa pie odofo awutie me asema mpesa meka che o se sunkwa na mensu ade na se onyankopon mre ne so a emfa ho ne baby a wo hye obi yiwa pie onyankopon hira onye wakoma so ade ma ene na so ni mi share frame story kin ultimate follow me page no Facebook on my bye.